Se uhu ahemfo yi a wonam Akuapem Senior High School nim yi a na enye se ebi a wo ko register free SHS akosuku na mom ye kwakere Adukrom Abontendomhene obi bebisa si adenti na ye kwakere ni wo school nim Mr. Oyo ticheni okere ade wo Akuapem Senior High School enti na wo se impenifu ko ho kwakere no ho na obenya no so wate ase enti mekirete obi bia mu o sa video yi mu enti subscribe mami me ko e mesan babiem abekyerekyerɛw niema mu yie Prempi no se ye kyere ohene bi se ya yensa so ni mu a nanka tuo asun wa nanka dewro enso namase nanso wohwe video ni ya ubehu se yambo tuo yambo dewro wonim ne enti a efiri se ye kwakyere ohene no wo Okropon Akuapem Senior High School e wo Okropon ho na kwakyere ohene no na Okropon fo abutu adaye won yedede wo kronim enti na wo se Adukrom penifo di obuo ne nidi ma Okropon fo enti na yambo tuo yambo dawro yanye bibia se wate ase obo tuo ana wo bo dawro ana se wo yededa anka Okropon fo penifo nka se yenyina Akuapem fo da bi obo wonka yiye Mr. Zawati ase tina wo se nidie ni obuo mamane ni amamene no enti sesia no ye de ne be hyeka anim na ye de ne kɔ Adukrom Akuapem efiri se ho na ya kyere ne hene enti ye pa Okropon Akuapem pe na edu abriu a ye betimi ayedede bia epe bia efiri se abriu fu mutu adaye Zawati ase enti sesia no ye kɔ Adukrom Akuapem eni wawusu ebebeche ni ni afede yadu abriu nyedi kan me ka kire wo se Okropon abutu adaye nti yentumi ayedede wo ho afede yadu abriu nti fi abriu kwa Adukrom bon se kwan so beye putu ya kyere Abontendomhene wa Adukrom Akuapem minjamo na monhwe na esi wo kwan so fi abriu ko Adukrom last power. Old one. Hey, no problem. Maybe see one with me. No coffee go down. afede yedu Adukrom kronim enti ne wo se yeso ano na ye de ne kire Adukrom man ni nyina ase ya kyere Abontendomhene Mr. Zawati ase enti minjao na yenhwe na esi wa ha menkoye mesan babio
Mr. was on subscribe ya. Oba subscribe ya mami. Me na ongbe. No bango, Sɛ wohwɛ wɔn a wɔkɔkyere Abontendomhene yi a na ntade a wɔhyehyɛ patakari na mpanifu na ɛwɔ wɔn ntam no wɔde no ɛdamu soronko akɔyɛ akodeɛ akɔyɛ patakari a asɛ yɛde kɔ ako mesrɛ sɛ wate ase na obi bebisa se ɔhene a ɛkɔkyere no nso patakari yɛde kɔ akodeɛ fa ho bɛn yiw kan no anaa tete no wɔkyere ɔhene a ɛnyɛ fadiagori ɛyɛ mbɛɛma so akɔyɛ sɛ ɔkɔɔko okɔ nipa ne nkyɛn pa a wɔn mma wo kwan se kyerɛ no kɔ ebetimi ada ne ntɔkwa ebetimi ada ne asumbɔ ebetimi ada ne sekan mpo nanso ɛnɛ yi de amane no asesa kakra ɛnsesa sɛ amane no asɛe nneɛma mu asesa kakra nti wɔkɔkye ɔhene a ɛnyɛ te sɛ kan deɛ no a sekan ne atuo ne nneɛma nyinaa timi pie mu no nanso wɔkɔde a wɔhyɛ patakali kyerɛ sɛ baby a wɔkɔ no ɛyɛ ne bere asɛm minja mo na mo hwɛ mo ani so ade mesrɛ wo sɛ subscribe ya subscribe ma me afede yɛde nafa kuro ma wie enti ɛwɔ sɛ yɛde ne kɔ fikesim Adukrom ahemfi enti ɛhɔ na yɛaba yi mesrɛ wo sɛ wate ase yɛbɛto amane ne amammerɛ no so afede yɛbɛma ne moja na wonim ne enti a yɛtwa oguan moja gunu na ase anan ne naso efiri sɛ sesia no wabɛyɛ abɔde foforo enti sɛ uhunu okurom na kan no utumi frɛ no sɛ Juda sesia no asesa ɛwɔ sɛ ofrɛ na wode ɔhene nana agya anasɛ ahensɛm din bi a ubetimi de aka din ho ana ubetimi de address no mesrɛ sɛ wate ase sɛ kan no woni ni wagore bi a mudi okurum a utimi hunu okurum tientia mu frɛfrɛ na sesia no utimi yɛ saa de ne biem ɛnyɛ otu pɛnen wabɛyɛ nipa foforo nti manhwɛ na esi wɔ ha afei de kururu a ɔhene suma ɔkyeame sɛ onko bisa wɔn a osuma wɔn sɛ wɔnkɔkyere ɔhene anasa Abontendomhene mbra no kwan so te sɛn ɔkɔɛ no obua ɔkyeame sɛ kwan so bɔkɔ ne ɔhene kae no waayɛ ne pɛpɛpɛ
ɔde Abontendomhene aba na ɔkyea me ma wɔmbua se ɔhene se okura ne nsam snap baako ɔde ma wɔn wɔ adwuma pa a wayɛ no ho saa na esi wɔ ha. So wobɛkae video na ahyɛ no meka kyerɛ mu se yɛkɔkyerɛ Abontendomhene wɔ Akuapem Senior High School wɔ hɔ na ɔkyerɛ ade nti wohu insantene a ɛkyia yi a na ɔde anigye ne ɔdɔ na ɛba Adukrom amfi bɛtaa wɔn teacher ni na yɛakyerɛ no Abontendomhene no akyi. From here now. Afede ogwan na yetwa ne moja egu ne nanse ana ne nanso no saa ogwan na koma na ya toton na bemhene de hyenano na bere a bemhene de hyenano no okasem bi guso ensem a oka ni se ohu fita onka se fita emekere onka no kware ahindi na obabedi no endefam omprim na koma ye den omanani ye den so wati ase eyi ne nsem pii na bemhene eka kire no bere a ode ogwan na koma no ehyenano no Akuapem fo mia ya de papa edubre a ye yamane ne yamamra wo yi wo hu mfim na mom wo de wo hu hyem won kase ade de etete ade anase me de me hu ofe intimi mfa me hu hye saade mu ene bote fefefe na wo hwe sane a emia yi botuo na me kora me yam ahye me di mentese de mo beri eshiri o oyade ene bote
afede amane na edikan no abawiye nti e wo se Abontendomhene kofie no kope nsu bi gu no ho na osesa no ho mesra sa wate ase you nti ono na okono afede owia na wabesua akire kurowura Akuapem fo mfa wan mane ne wan mamre ndi agori enti wo hwe nsu ye toya nipa domi giremu a na ye nika na esan kire obibi se won fa won ajapade ni won na ne abosom ndi agori ewa Akuapem mesra so wate ase enti na ene ye da Abontendomhene eba besua akire ye wura wo kire no fida na kwasi ada no ena obesua akire no efiri se na kwasi ada no ya dae nti adae mu no ena obesua ye so wate ase na enye no nko na ye kire no na ya kire binum dedawo ankobia hemia wo asaw de brono nimu no na ya kire no ene anfofo a eka ho nti na ene de anfofo pi na ne ba besua akire ye wura afede adubria ewo se Abontendomhene beka ntam kese kire kurowura ahunu abobiri mosu odumja otutu ababi otoso anum na mprempi no ya kire obi hene wa Akuapem ha na okantam kese ni wia na won ho no waju sisi ejadue ondue efiri se kasa na okaye no enye kasa keke ana enye ntam keke wandi ni okaye ne so a mamunim ne betimi asi ntimi jamu na mohwe senia ekoye Enyanke aha adete dasute intute awite listen benda mi ensi akawo mo metwanguna ka kolo aja osodumja asedi tusuni me asabi yeli to mo me so kwa me akodadi de chemo bo pa me sabi bebe council say Abontendomhene yani wo kre asiesu ama me ne chemo me ye na cha aja atre me nana ayisi akon asali tusuno akuyawi bede abrawu inanya akon se ado aseja kwa mesede Magrado, baby, Monsieur de Magrado, Akon Asare, Atamoya Tremokofi Akon, Monsieur de Abusa Penny Kwasi Akon, Monsieur de Abontendomhene Ayisi Akon, Nechumo, Wapa Ome, so one treme Enyanke, aha, Adete, Dasute, Intute, Awute. No my bill. So one time, let me come here and say, so one time, and Yankee. I did it. And you come for me. I would tell. We are right on my bill. One time, let me come here and say, we don't have na okre constituency a ewa Akuapem MP insu be PM wo ho Honorable Daniel Kenneth Ado onye MP keke nemom ofian yifi onima sawiye onima mane ne amamre enti bre Abontendomhene kantam kese wiye no
Onini nipa odi kan saw shia no owie no na Abontendomhene de ne de to aso. Afe di krowra besaw ahunu abobrimosu odum jawo tutuwa babi otoso anum obesaw ejabrɛw
Yes,